Yo, me mmom nea mɛka. Ɛfa nyimnyim fa Wontumi ho ɛna mede kɔe ɛna Yoko frɛɛ me. But sɛ yɛn nso yɛwɔ kurom a anaa meboa? Yɛn nso obiara onipa na ɔhyɛ akyire a ɔkɔkɔ kyerɛ Chairman Wontumi fie a wa. Ɛfa nyimnyim fa Wontumi ho ɛna mede kɔe ɛna Yoko frɛɛ me. Mede bi kɔmaa customs, mede bi kɔmaa all institutions ne nyinaa yɛ state wɔ so. Sɛ nna Yoko frɛɛ me, ɔmfrɛ me last week na mema wɔn nnura Monday. Sɛ nnura wɔn frɛ me bɛyɛ two times. That is the investigator, I think it's Frank. Nti ɛbɔɔ two na mefrɛ na meka kyerɛ no sɛ pankyɛw mehyɛ no anɔpa. But nea me mepɛ sɛ mehu ara ne sɛ sɛ yɛde pɛrepɛre yɛ bɛyɛ adwuma deɛ a, nipa no yɛnya apeke ne wie. Nti I think sɛ CID foɔ nso kɔɔ Kumase no, wɔn frɛɛ me. Wɔn frɛɛ me nso no, megyina Nkran na mede location maa wɔn Kumase, baabi a ɔwɔ biara no, na wɔde kɔmaa no. Nti once a yɛapeke no no deɛ, sɛ mmara no ne Ghana Ah, mmara no wo di na wo ma location wɔ Kumase? Yeah, me na ma location. Wopa afrɛ, mɛtumi de ɔfrɛ. That's the superintendent. Wo na wo ma location ɛwɔ Chairman Wontumi fie? Yes, ɛwɔ Kumase baabi a ɔ ne fie baabi a ɛwɔ biara, bɛ any corner bi a ɔhyɛ biara, me I know. Me na mede ma ɔmo sae. Ɔmo frɛ na ɔmo fi nsɛ ɔmo si me wɔ Kumase na mo sɛ ɔmo afiri Kumase ma bankan na mo sɛ ɔmo nkyɛn. Eti mete Nkran ne madu Nkran na meyɛ location no. Ɛfrɛ no ɔfrɛ Auntie Amrɔbe. Wofa afrɛ na ebusa sɛ hwan ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔnkyɛn na meyɛ maa no straight na ɔde Ah, kɔe. ah, adɛn adɛn ntira? Wosa adɛn nti a? Ei, na sɛ yɛn nyinaa yɛ Ghanafo o. Ɛna wo na Okay, wo nti sɛ wo a wo acte sɛ whistle blower. Yes. Ɛna ɔno ara nso ama yɛate aseɛ sɛ aban no reba Kumasi a, ɔne no ɛyɛ negotiation ansa. Ɔse ansa na president bɛba Kumasi no, efi yɛn wura Mahama pɛn so no, ɔno na ɛkae, ɔno n'anim asɛm nyɛ me, ogyina n'afidie so na ɛkae, ɔse agyɛ Mahama ne ne yɛ negotiation, national security ne ne yɛ negotiation, na ɔno te aseɛ, kyɛ sɛ they are, ɔyɛ powerful than Otumfoɔ. Nti president koraa de ne security ba a, agye ɔmo ne ɔno yɛ negotiation. I'm so okay. Sɛ saa deɛ a me deɛ, me nso me ne nipa no anante. Deɛ menim fa ne ho no, ɛna menim paa sɛ obiara ni hɔ a obetumi aka akyerɛ me sɛ wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ mboa a, frɛ Paul Adom Ɔkyere na frɛ ɛyi papa yi a ɔyɛ Exim Bank Agyensam. Me menim sɛ wontumi gye $12 million cash. Ɛna second tranche no yɛ 8 million, ɛno deɛ ɔmo sɛ ɔmo a ɔmo anguarantee ɔmo afa ama no because $12 million no menim sɛ Agyensam de wontumi kɔgyina court because ɔmo frɛ ne meeting bi a na ɔnkɔ, ɔmo frɛ no board meeting ɔnkɔ. Wontumi ka kyerɛ ɔmo wɔ board meeting sɛ ɔmo kura ɔmo anya lucky sɛ ɔmo afrɛ no na waba because ɔno ase regional chairman deɛ ɛyɛ dɛn na ɔno wabɛgye sika ɔmo bɛfrɛ no nti ɔmo ni ho kwan. Nti ɔmo gyina Ghana mmara so ɛde wontumi kɔgyina court sɛ Agyensam sɛ meboa case ne da so wɔ court from Exim Bank. Wopa frɛ Paul Adom Ɔkyerɛ, ɔna na ɛyɛ deputy. Mesew me na meka kyerɛ wo magyare mentwa atiefoɔ ne wo ntorɔ. Nti ano mmɔ sɛ wate aseɛ because ne nneɛma bebree wɔ hɔ a sɛ ɔkeka saa nsɛm no anam sɛ okay, once a me nso mewɔ organization a ɛyɛ Citizen Eye Ghana no, nea menim biara no mede bɛma public no na mesɛti wɔ mu kyerɛ public no sɛ anytime wɔn hia evidence no, bɛba abɛma evidence to the public. Ɛno nti na maa Yokofoɔ nya kwan frɛ me. Okay, wo kɔ eti CID foɔ kɔ na yɛ deɛn na CID foɔ nso rely wɔ wo hɔ ɛma wotumi ma wɔn direction to Chairman Wontumi fie no na wɔde kan de nkrataa kɔma wɔn anaa? Petition no akɔ run baabi akɔ ne akɛse akɛse akɛse, wɔn nyinaa obiara report under presidency. Nti wɔn frɛ me no, wɔn ne me kasaeɛ no, ɛnam sɛ wɔn ntwɛn, ɛnam de bɛɛ five houses location mede maa nam sɛ the last place mo anya no a ha deɛ mo bɛnya no, ɛnam de maa. Nti wɔn deɛ wɔn kɔɔɛ no, ɛna wontumi hu sɛ wɔn aba no, ɛna wontumi frɛ director CID kɛsɛ no sɛ wɔn ma ne Monday ɔno aba bɛ report. Nea ɔbɛka biribi akyerɛ obi aka mese nea meme yɛ na meme deɛ na mekɔ nyɛ obi deɛ a menim. Nti mesan frɛ ɛsɛne message no nyinaa wɔ ha, mesɛne CID officer no sɛ ɛkɔsi sɛ ɛna ɔse o ɔmo ne awie ɔmo asɛ gu. Nti ɔse Monday ɔno abɛba. Nti ansa na ɛno firi hɔ. Ɛna wei mo ada group no ɛkɔɔ hɔ a wɔn kɔ atake no. Nti me deɛ menim paa sɛ nneɛma no a me menim no ɛne ɔno ankasa ne nneɛma a wayɛ no. Nti wɔn a ɛkekakeka no deɛ wɔn nim. Wɔn nim asɛ asɛ wɔn atesɛm ne ade bɛ because Kwame ne nka ne kora nkyerɛ wɔn sɛ ebi yɛ road contract, ebi yɛ contract ɛyɛ road a me ama me drive atea ɛne Kwasi. Wɔn na me me de me tipa truck maa wontumi. Wote ase? 2017 wɔn kɔtwee saa for 6 months maa ngye ne kaprɛ da toa villa ɛne baabi a wɔn kɔɔ yɛ nyinaa no, wontumi sɛ adwuma no nyinaa wanyɛ. Minim roads bɛyɛ more than bɛyɛ 10 bi a ɔgye contract no, wanyɛ adwuma no, ɛnso wɔn atua ne ka. Nti wo pɛ sɛ ɔkyerɛ Ghanafoɔ sɛ obi gyina hɔ na obi kam kasasɛm sɛ, oh, sorry sɛ mekasa, ɛɛ ɛɛ ɔyɛ chairman kɛkɛ, ɔnyɛ wei, ɔnyɛ wei a wogye contract ne yɛtua ɔka no anyɛ road na wopɛ sɛ ɔkyerɛ m sɛ nti regional chairman bebrebe a ɛwɔ Ghana no, wopɛ na woyɛ wei nti wakyɛ sɛ Eti na kyerɛ sɛ sika wo ɛne yɛde sɔɔ n'aso. Nti me deɛ, me personally me ne no wɔ personal beef, nti menim sɛ nea meka no ɛnyɛ ntorɔ. Nti na meka kyerɛ public sɛ public nya evidence bi a, I will give it to the public. Really? Sure. Land Cruisers no, aban kaa sɛ ɛwɔ no hɔ no, ebi yɛ yɛde dwi fam sesa anwea no, ɛfɛn sɛ Excavator na? Ne adeɛ no ne nyinaa wɔn de ma ɛyɛ ɔkɔ sesa ɛwɔ ministries ne bi. Ebi yɛ Land Cruiser brand new from rubber. Me na wontumi maa me kɔfa no wɔ Atem 16, Atem 16 ɛne Electoral Commission na ɛyɛ opposite. Hackman ɛde hɔ kyɛ NPP, ɔmaame de kɔmaa n'ase Land Cruiser brand new rubber, mede kɔmaa n'ase wɔ Committee 11. Nti I know a lot, nti ontumi nka nkyɛn sɛ me nea meka no ɛmi twɛ ntorɔ anaasɛ metaa no. Na me deɛ, mepɛ sɛ mekyɛ no sɛ yɛn nyinaa na yɛboa party ne yɛsom no, nti ɔno nko ara fa yɛ no ɔna kɔlaa na ndi ni sɛ bɛɛ Land Cruiser bɛyɛ fo aban deɛ wɔ ne hɔ sɛ wate ase. Adeɛ wo kan nyina, do you know for a fact? Because deɛ wo kan mi ni ho adanse o, wonim for a fact? Ho adanse na meka nso sɛ woni ho adanse. Ah, me na meka sɛ mo nso sɛ woni ho na adeɛ ɔbɛyɛ dɛ nya adanse na me ne ho adanse a ma send letter ma wo, ma yɛ petition de akɔma various higher wei no. Me adeɛ no da bɛhwɛ date no, it's about 2 months ago. Wo nso wo ka kyerɛ me sɛ woni ho, me ne ho adanse anka mede letter kɔ president, ɛde akɔ the higher various. A wowɔ adanseɛ sɛ obi kaa esi ne fie no, wosusu sɛ ɛyɛ aban kaa? Wowɔ adanseɛ sɛ contract bi ɛyɛ Chairman Wuntumi ne road contract na wɔde maa no a wankɔ ankɔyɛ nso yɛtua ne ka? Do you have such evidence? Ɛmmerɛ sɛm ne yɛka no. Yɛ sɛ mekɔbusa wɔ abɔnten o. I know me sɛ bi wɔ hɔ a ne first contract, me kaa nam de maa kɔtwe anwea de maa ɔno Wuntumi apia. Wontumi ɛnyɛ ɔno nko akora ɛne NPP atitaafoɔ bi a kame ayɛ sɛ aban yi baayɛ wɔtata wɔn de ani asi wɔn so ɛde na wɔkafa. Yo, me mmom nea mɛka ne sɛ menim nea nti a ebi a NDC ɛtaataa obi, na mmom ade a meka, mayɛ disappointed yɛ NPP foɔ no, yɛne ankasa. Ɛnɛ mahwɛ two videos, Alex Tete ɛne former Fomena chairman. Sɛ asɛm ba saa ne party yɛntumi anyɛ one na afei na yɛ personal problems a yɛwɔ yɛde bɛto abɔnten divide party na ɛmmoa yɛn, because sɛ NDC bɛwin a, ɛyɛ unity. Nti hwɛ, yɛwɔ parliament mmerɛ biara a Honorable Ato Forson no kɔ court, NDC foɔ no bobɔ red na wɔn boycott to parliament. Wɔn kɔ court no wie ansa na wɔn aba. I don't know what has become of us sɛ woyɛ NPP ni, power bi a obi penti no, obi ɛho ba sɛm a ne yɛ jubilate. Ɛmmoa yɛn sɛ makɔ na anas sɛ yɛama no 18 million na susu ampa yɛ no kora na NPP foɔ mmom ɛma ne thumbs up. Meanwhile, I defended NPP. Wode asɛ ɛnɛ wontumi asɛm aba, wohwɛ party foɔ, Alex Tete, mebu afu no ankasa kɔ odi m'akyi a obiara fii sɛ nea ɔreyɛ no meka ho. Ɛnyɛ nneɛma bi a ɛbɛboa party. Momma ɛkoro yɛ mmra party, solidarity ɛnyinaa sɛ wayɛ bɔne so. Can you believe sɛ obi bisa me sɛ adɛn nti na me meyɛ anti-corruption crusader na Honorable Yaw Honorable Ameyaw Akumfi mede me dan akɔma no bail? Bail ɛnkyerɛ sɛ wɔyɛ guilty. Wote aseɛ? Until sɛ ɔbɛyɛ guilty no, ɔyɛ entitled to bail, ɔbɛkɔ fie ne aka asɛm. Nti mɛsrɛ mo, the way a yɛnea NPP foɔ no internal politics no yɛ take party no to no, yɛahwɛ ne yie a, yɛbɛtena opposition akyɛ. Sɛ yɛankyɛngye saa suban wei na yɛama koro yɛ amma yɛnsua sɛnea na NDC foɔ yɛ ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ Ato Forson ɔdi bem anaa ɔdi fo ba so, ɔdi bim o, so ɔdi fo o, they rally behind him. Wote aseɛ? Nti mɛsrɛ me nuanom party foɔ, ɔmo yɛnyɛ kɔ. Okay, yo, honorable. Saa asɛm wei, baabi a yɛduru no, tete no na atwa mu o, a yɛtena hɔ yɛ sɛ yɛ yɛyɛ democratic, yɛyɛ saa noma yɛ so, yɛyɛ rough ni bi. But this era a yɛhu ɔmo a ɔmo yɛ saa no, yɛn mpanimfoɔ no, ɛno ebi baa hɔ bɛyɛ nneɛma bi, yɛhu ɔmo na yɛtwɛn 2028 ne ma hu sɛ wo NPP ni wɔayi w'anim sɛ ɔbɛsɛ yɛ yɛbɛ wipe no family nyinaa away. Ɔmo deɛ, ɔmo nim o, obi You have to step aside. Either you choose between the party or your family, because and say wodɔ party now, this is the time to work o. Mɛntwɛn sɛ wobɛtena fie. This is the time to declare your support for the New Patriotic Party. Onyɔnko da ne wo da, show your love. Hwɛ deɛ ato wo no, ɛto nkurɔfoɔ baabiaa. Ɛte sɛ football, ɛnyɛ de bia na wobɛ winning match. Ɛne Nyame nhyira no, ɛwɔ time bia ne deɛ ne deɛ ba. God does not bless everybody the same day. Nti sɛ nnɛ ebi a ɛwɔ aban mu biribi amoa wo a, ɛkyi na ɛbɛboa wo, but the hard work is now. Mɛntwɛn ma yɛn nkunku no nwie ansa na wɔayi wo card. Na mpanimfoɔ no a, the traitors in the party, this time yɛbɛfrɛ mu, we will call you out, we will post your videos, we will show where you live. Yɛbɛma masses na hu baabi a wotena, what you do, because this battle now, internal battle no, that traitors na ɛwɔ party no mu a ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛgu party no, we will eliminate them. We will get all, yɛbɛyi ɔmo nyinaa ma sese si yɛn ho screenshots, yɛn ho ɔmo a ɔmo yɛ calls no. Very soon we will start posting them. Mpanyinfoɔ náà yɛ calls kọ́má Kodua ni, all those people no, we have the screenshots, ɔmo numbers no, yɛbɛ start de ato social media so that the party faithfuls will know say saa nkurɔfoɔ wei a ɔmo nyɛ sika, ɔmo ho tɔ ɔmo ɔbo party no mu a, ɛnɛ ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛ gu party no because ɔmo ni NDC foɔ na ɛyɛ adwuma no. Yɛn ho wɔn sɛ ɛnɛ yɛn ho mpanyinfoɔ a ɛhyɛ akyire a yɛkyi wɔn ntumi. Oh, Today yeah. we know. NPP foɔ. So na yɛne no ɛni nkɔmmɔ kakra. Chairman, maakye. Mede wo so, yɛwura. Na bɔkɔ deɛ? Yɛmfa seda ma kyerɛ da mpɔnkɔ ame. Ok, enti ayi, wo nua Chairman Wontumi ɛna ɛndra wɔ ne ho akɔka adwa mu yi, menim sɛ wowɔ Nkran ha o, sɛ wowɔ Bono a. Yɛ meda ase bebree. Ma memfa akwanya wei na menkyɛ w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa, na menkyɛ me nua yɛ adom akɔbɔ afi w'adwuma sononko a ɔrebɔ ɛna nnɔpɛ de ma NPP amanyɔkuo ne ɔman Ghana. Ɛnora bɛyɛ saa mmere yi na me ne chairman kasaeɛ na mewɔ Mfimfini Mantam mu, nti me ne wo kasa koraa me membɛduru Akra ahomakye. Wɔ saa mmere yi a me ne ne di nkɔmmɔ kyɛe na bɛyɛ na wɔtwe 2 nie na meba abɛtu kwan. Mebɛtu kwan no na mefrɛ no, nti mewɔ hɔ ara na me mate bi frɛ me ɛfiri ɔda fam aba afofoɔ yi hɔ sɛ dwumadie a ɔmu di nie, nti waa wo nua a ɔwɔ Asante Mantam, ɔhene ba, wofrɛ no koraa, ɔhene ba bɛdi adanseɛ, because na me nam akwantuo no nti no, because na that week no obi kɔmaa tip-off sɛ me ne Chairman Wontumi bɛfiri ɔman no mu, nti ɔmo ntetɛ yɛ airport nyɛ bɛn ɛnkyeeɛ. Nti mefrɛ Chairman Wontumi saa na menya no, ɛna mefrɛ ɔhene ba na meka kyerɛ no sɛ sei ne sei, sei ne sei, na saa nipa na ɔde information ama me no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛto afo na meme deɛ mɛkɔ airport hɔ, me deɛ mɛtu me kwan. Nti ɔhene ba so traeɛ a, nti akyire na Chairman Wontumi so yɛɛ dɛn ɛfrɛ me. Nfa nipa na ɔfrɛ me no, ɔbɔ me me two companies dini ɛde kyerɛ me, ɛna ɔbisa me nsɛm mmienu sɛ ɔno deɛ nim, nti na ɔka kyerɛ me sɛ me me companies 8 years ne he na mede yɛ adwuma, na me sɛ me menim adeɛ a yɛfrɛ no government contract. Me mennim ade korɔ. Nti sɛ ɔno bɛtumi akyerɛkyerɛ mu da baa me me saa companies no a wabɔ no, megye tom sɛ ɛyɛ me me Tama Aborɔ nyɛ me company a. But yɛnni government institution biara 2017 to 2025 January NPP amammuo baa na wie a saa companies no mmienu mede yɛ aban adwuma da yɛama me bi da. Na ɔsɛ yes, ɔmo so investigation ne kyerɛ because ɔmo kita me ticket a metu kwan nti na ɔmo pɛ me ma kyɛ me na ɔsɛ kyɛ me a kyɛ me a no dɛ mefa ho. Nti yɛbobɔ a wontumi deɛ so nyinaa baabi a wɔyɛ adwuma no na ɛsɛ kukure sɛ me nua no nana meboa ɛsɛ sɛ meka kyerɛ no. Nti metraeɛ a manya no akɔ ɔhene ba waa wo nua mefrɛ kukure because the next year sɛ mefrɛ sɛ mefrɛ ɔhene ba na meka kyerɛ no sɛ me dɛ me makɔ me ticket a ɛwura di me tu kwan, but mate sɛ chairman sɛ otu kwan a ɔmo nya na ɔmo bɛkye no airport, nti information nie. Nti akyire na n'anwummerɛ chairman frɛ me na me so koraa mewɔ airport hɔ, na me so me wɔ airport a mekɔ na meka nea esi yɛ nyinaa kyerɛ no. Nsɛm a meka kyerɛ no, yɛbɛkye no first one na wakɔ aba adeɛ kye a ne yɛabɛ detain no. Wofrɛ ɔhene ba a meka no nyinaa kyerɛ no ditto ditto, manya baako koraa o. Yɛbɛkye no first one ne yɛaka kyerɛ sɛ ɔnkɔ mmra, ɔkɔ ba a another institution bɛba abɛfa no ne yɛde no akɔ ne yɛkɔ akɔ detain no na ɔma atwe NPP adwene afiri so ba. Ne nyinaa nkɔnkɔ wie no, internal saboteurs ɛna ɛhyɛ akyire yɛmpia wo ntumi mfirim, yɛnkye wei ntom, yɛnyɛ sei, yɛnyɛ sei. Ɛno na akɔ akɔ wie ba sɛ obi ayɛ adwuma na meboa sɛ if woka procurement irregularities asɛm ɛde ba bɛyere Chairman Wontumi a, Chairman Wontumi ɔnyɛ procurement officer anaa meboa? Ɛnokorɛ. Sɛ woka kyerɛ me sɛ 1 kilometer at that time no yɛde adwuma no maa ne sei a, Chairman Wontumi ɔnyɛ adwuma wɔ any institution. So wowɔ any issue a, mede yɛde me contract ama me as a private. Wa wabɛde contract no na wanya, nti ɔde ne Wabɛde na boɔ wanya. Ɔde ne boɔ hyɛ mu na wo so wopɛ wobɛtumi atua na watua. Exactly. Nti no sɛ obi inflate figure no, no private ayi person a ɔte ne baabi ɛna ebetumi de ne estimate, nea yɛfrɛ ne estimate no, ɛde akɔ sɛ ne estimate ni ni ɛno na momfa nyɛ adwuma because ɔne saa tumi no. Nti estimate biara firi baabi a ɛba efiri the government entity hɔ ɛna ɔkɔ bid yɛ. Before ansa na ɔbɛ bid no na there was a contract sum anaa meboa? Yɛwɔ lot say yɛwɔ lot one, the contract sum involved, yɛwɔ lot two, the contract sum involved, yɛwɔ lot three, the contract sum. Ɛna ɔsɛ mepɛ lot one, lot two, lot three na wakɔ akɔ bid asi sɛ sika no obi na di bi ka ho sɛ nyɛ bi na di ɛno nyɛ Chairman Wontumi asɛm. Nti wɔ wowɔ question a ɛnyɛ political persecution na ɔmo yɛ deɛ a, entity na ɔmo award yɛ no, procurement department no ɛne procurement ayi authority hɔ no, ɔmo wɔ fine. But yɛmfa kɔ adu no nyere no na obi a ɔhyɛ akyire fii sɛ da biara no ɛnyɛ ɔno ne benefit deɛ a ɔbɛkɔ. But sɛ yɛn nso wɔ kurom anaa meboa, yɛn nso obiara onipa na ɔhyɛ akyire a ɔkɔkɔ kyerɛ Chairman Wontumi fie a waba abɔnten aba bɛka ɛna anɔpa yi mo ka ho asɛm no sɛwuro. Yɛn nso yɛ ba bɛ reveal secret bi a ɛwɔ hɔ, adwuma a obi ayɛ ɛne sika a obi agye bia, yɛn nyinaa yɛn ti nsim. Yɛn nyinaa yɛn ti nsim kurom ha. Yɛn nso yɛn mfa nkyɛ o, adwuma a obi ayɛ tokurom baabiara no, yɛn nso yɛ ba abɛtetoɔ a wanyɛ ne yie. Yɛn nka sɛ NPP nti, because if you do me, I do you, because yɛteɛ na obi kaa sɛ atwemasi kaa sɛ ɔno deɛ ɔmfa bɔne nkyɛ NPP ansupport na wakɔ na wama independent akɔ di contest na wasɛe nipa no vote no na nipa no alose. Owie a yɛaba abɛka sɛ ɛyɛ Bawumia na ɛyɛ bad candidate. Saa nneɛma wei nyinaa no ɛkɔ so nnɛ. Ɔno ara ne operations director, operations asomasi director, operations aba abɔnten abɛka sɛ Wɔno na de CID, NPP foɔ montie no yie. Wɔno na de CID foɔ ɛkɔ Asante region kɔ kyerɛ baabi a Tama Wontumi te. Na wɔn na kyerɛ baabi a Tama Wontumi agyapadeɛ wɔ. Ɛnna me no kasa wɔn wɔ Adenta High Court. Sɛ Tama Wontumi agyapadeɛ wɔ baabi a no kɔɔto mfa embargo nyɛrɛ ɛnto soɔ meboa. Ɛnna anɔpa yi ɛyɛ asomasi nkurɔfoɔ a ɔno nam ɛna ɛyɛ saa adeɛ no. Na mo mo wie a wakɔ akɔgyina nkurɔfoɔ anim sɛ yɛpɛ unity, yɛnka wɔn no amanfoɔ hu sɛ wo na woyɛ papa. Saa tricks no nyinaa atwam. NPP foɔ ntie ne yie. Asomasi director of operations asɛm a waba abɛka no, montie ne yie. Ɛnora yɛsi Tama Wontumi kwan na ti social media ɔjubilate. Ɛnyɛ Kwame A Plus dawuro meboa. Ɛyɛ nokorɛ. In fact, before sɛ yɛnkyee no koraa no, ɔno ɛna na ɔjubilate a ɔka ho asɛm. Ɔso ɔbɛmake sure sɛ Wontumi stations ɛwɔ Ghana nyina ɔbɛku no. Mpakyɛ, woante ho asɛm? O, mate paa. Mo. Mate, mate paa. No ɛnyɛ asomasi ɛna maa ne sika kɔtu NPP mmarahyɛbadwani a yɛfrɛ no Nana Ayi a ɛwɔ Kɔmna Central hɔ. Ɛnyɛ asomasi a nti no na wowie a wowɔ sɛ wo aduru wo so deɛ a yɛma unity mmra na asomasi no yɛmpia no ma ne mforo soro. Ɛneɛ wɔn mo nyinaa, everybody should get ready sɛ ne asomasi nkurɔfoɔ no yɛ no, they should be prepared sɛ yɛ yɛbɛtumi ayɛ times three eduru obi so pɛn so a, because mímí ti wɔ ɛnyɛ politics na ɛyɛ aborɔ. Chairman, sɛ wote sɛ anɔpɛ me ne NPP general secretary ayɛ interview na wonim sɛnea Kodua teɛ, nti Kodua ka with a lot of pains sɛ NPP mpanimfoɔ bi, because of internal elections ne adeɛ ɛkɔ factionalism nti, afrɛ no ɛɛka kyerɛ ne sɛ onyae wo ntumi na nea ɔmpɛ bɛyɛ ne yɛmfa nyɛ no. Na sɛ nipa no a Kodua kaa n'asɛm yi, yɛnim nipa korɔ, yɛnim nipa korɔ. NPP foɔ no wɔ nipa a Kodua, Justin Kodua, the general secretary, making reference. Yɛnim nipa korɔ, yɛnim nipa a Kodua no koraa no wɔn akyerɛ ten sɛ wɔn bɛtu no. Saa aberanteɛ no a ɔkɔkyerɛ Taama Wontumi fie no, wɔabɔ radio so, TV so aba abɛka sɛ wɔn no deɛ wɔn no asomasi deɛ awe ataa so sɛ Kodua wɔn bɛtu no, all because he is trying sɛ wɔbɛfrɛnte nneɛma, because nneɛma bɔne a moyɛ no ɔtumi ba abɔnten bɛsɛte records no straight. Nti no nnɛ Kodua, yɛde Kodua ato aboɔ so sɛ baabi a yɛbɛnya sika afiri biara ɛwɔ ayi the next national elections no atu Kodua no yɛbɛtu no. Ha meka ne nnɛ sɛ obi ntumi ntu obi a okurom ha, obiara ntumi dɔyɔrɔ market market wɔn lɛ dɛ mi sɛ obiara ntumi ntu obi a okurom ha. Obiara ni hɔ, bɛrima biara ni hɔ a ɔwɔ NPP ho a watena NPP kɔn so over the years ɛtumi ka sɛ 2025 mo firi Jubilee House. NPP foɔ, mo pɛ o, mo mpɛ o, 25 nneɛma mo firi Jubilee House, because mɛ finance NDC foɔ, mɛ finance nkurɔfoɔ akɔ independent. Bɛrima biara ni hɔ na saa nipa no mɛka kyerɛ no sɛ ɔyɛ small boy. Si yɛte si ma mesi meka kyerɛ NPP leadership no sɛ they should give me ending of this month na mmarima ɛba kurom na mmarima no tete ma mempɛ sɛ obi bɛtena baabi afrɛ sɛ aborɔ yɛ tietia break so, because sɛ deɛ evidence no ba bɛyɛ clear, nnipa a ɔresɛe NPP kuo no wɔ Ghana ha, nnipa a ɔresɛe kuo no wɔ kurom ha, Kodua general secretary na adwuma no sɛ ɔbɛ protect party ma asomasi afrɛ no sɛ ɔnya wo ntumi akyidie na wo yɛ investigative ɛwɔ the same Cocoa Board hɔ a yɛ investigative ɛwɔ ECG hɔ a, you run. Na me sɛ ending of this month ɛde firi June hɔ kɔ no ɛna wɔn bɛhu sɛ yɛabɔ dam, sɛdeɛ asomasi sɛ wabɔ dam a wɔn tumi sɛ nneɛma no yɛyɛ abɔ dam kyɛn no, yɛyɛ mu bi no yɛabɔ dam kyɛn no. Chairman. Ɛsɛ sɛ ɔhu sɛ mi yɛabɔ dam kyɛn no. NPP foɔ na NPP foɔ na wɔn tafiri ne turu mu no. a wɔn suro no no over me me dead body. Chairman nyabotere nyabotere ɛɛ esi ɛba chairman nyabotere ɛba sɛ yi a ayɛmuhyehyeɛ sɛ party a ɛwɔ opportunity sɛ ebetumi awin the next election na ɛnɛ yɛakye Ashanti Regional Chairman of the party na nipa ɛrebɔ ose. Nkurɔfoɔ mmeɛmmeɛ ɔte yɛ yi, nkurɔfoɔ send me screenshot, nkurɔfoɔ send me messages, various NPP platforms, wɔn a wɔn ani agyeɛ ɛne nkurɔfoɔ send me Oh, audios ne we love voices. them. Ɛ ɛ ɛyɛ very sad sɛ NPP ɛduru this state. Ɛyɛ very sad. Sɛ wɔn ayɛ sɛ wɔn anya sika sɛ tam ɛwɔ NPP mu na sika a nipa baako gyeɛ no in a project no, saa nipa no a ɔka no owia no wakɔfrɛ NPP foɔ no nyinaa na waba abɔnten aba abɛka sɛ yɛnhwɛ mo, na ebinom sɛbi ebinom te social media ɛregyimi baa contract baako a nipa dasani nyaayɛ no sɛ yɛkyɛ ama NPP foɔ nyinaa, nipa baako bɛtumi anya 2 million Ghana cedis. Nso osiafo soldiers no a na waka kyerɛ wɔn sɛ deɛ na moanya na wo no contract a yɛde ma wo no, yɛde ma wo sɛ fa kɔhwɛ wo yere ne wo ma, yɛde ma wo sɛ yɛ party ni, wowie a woto fa kɔhwɛ party foɔ, na wowie a woakɔ incite party ma atia party leadership na wowa pretend te sɛ deɛ wonya ahwe na ade wo nsa akyɛ gyam ayɛ soro abɔfo. Let me tell you one thing, Dawuro, that it took me Chairman Wontumi in 2020 to save NPP party in the 2020 election. Mame ka kyerɛ de si yɛ. In the 2020 elections, National Security Report ɛka ne pɛpɛɛ sɛ asomasi nneɛma a ɔreyɛ de tia asɔfofoɔ wɔ kurom hanom no, NPP asɔfofoɔ no a wɔboa yɛn nyinaa no, wɔn boa funtuoma firi NPP akyi. National Security Report nyɛ mena meka, ɛyɛ report a yɛkɔ discuss yɛ ɛwɔ retreat, party retreat ase. Yɛwura John Boadu as a general secretary yɛ aware of this. Ɔmɛkasa meboa. National Security Report, meka asɛm akyerɛ wo nnɛ, how a mene wo ntumi ɛsave NPP in 2020 elections na meka akyerɛ wo. Report no baayɛ no, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, former president, adwuma wura, ɛtumi to nsa frɛ Atumasi sɛ we are going to another election. Dwumadie no a wastart a wo ne asɔfofoɔ anya no, all the BNI report, national security ne biribiara no mfeva yɛn ti gyae. Ɔka kyerɛ president sɛ wɔbɛtu ɔmo so sa ama asɔfofoɔ no ahu sɛ Ghana nyɛ ɔmo dea. Ɔka kyerɛ Akufo-Addo, NPP panyin biara ɔwɔ kurom a eturo sɛ ɔbɛka kyerɛ ne sɛ adeɛ no a woyɛ no, we are going to lose election 2020. It took many time a wontumi ɛnyɛ kɔsia ne ɛbɔ ɔpɔ sɛ obiara soro asumasi deɛ a ɛsɛ sɛ me no yɛ face asumasi na saa nkwasi adeɛ no a ɔreyɛ no ɔtumi gyae wɔ phone so sɛ wowɔ fahe na asumasi so wɔ na ɔse 8 p.m. 8 p.m. no yɛkɔtena aseɛ no, ɛna saa ma wontumi ka kyerɛ no sɛ adeɛ yɛ asumasi woyie no, ɛkyena bi wobɛgyina sɛ wopɛ president. Ɔse, "President, my foot." Ɔse, "President, my foot." Mede meme na korɔmfoɔ asɔfofoɔ wɔ ntumi nyɛ adwuma na meme yɛ president so koraa no a ka mɛtu asɔfofoɔ no ase sɛ Rwanda president yɛɛyɛ no. Na ada Rwanda president ne tu asɔfofoɔ no ase no, wawu anaa? Sɛ ɔno yɛ president a ɔbɛcollapse Ghana churches nyinaa na yɛnkɔ countries te sɛ China, yɛnkɔ Rwanda, yɛnkɔ Arab countries na asɔre ni hɔ no wɔn mo develop na yɛyɛ te a yɛsi asɔfofoɔ asɔfofoɔ ɛna yɛsosɔ ɔmo so na ɔno nya tumi na countries a ɔmo wɔ sika nyinaa no, they don't believe in God but they are progressing na yɛsosɔ ɔmo so na ɔno no ɔkita saa tumi sɛ Akufo-Addo a wɔbɛtu ɔmo ahyehyɛ ma ɔmo afiri kurom a ɔbɔfoɔ no. That day yɛne ne te hɔ na abaayewa bi afrɛ ɛde ɛyi obi ne information ama no ne yɛka kyerɛ no sɛ gya ɛnyɛ nkwa na ɔyɛ bɛma sɛ saa deɛ yɛtena ne fie from 8 p.m. to ahomaten 4:50 a.m. Nti this year ne wo ntumi take yɛ ne sɛ Decision a me ne Wontumi take yɛ ne sɛ, sɛ wo se wo nnyae asɔfofoɔ no attack no deɛ a, ɛneɛ Nyame yɛ adom a ɔkyena wobɛte yɛn ka. Yɛn nso yɛbɛ reply. Sɛ saa na wobɛkɔ no deɛ a, yɛn nso yɛbɛ reply. Because wɔyɛ nea ɔbɛnya awie. Ne nyinaa yɛ through MPP nti saa deɛ a, yɛn nso yɛbɛ reply. Ɛna me ne wo ntumi firi ne fie hɔ. Ɛna saa adeɛ no nti asɔfofoɔ attack nyinaa no a ɛba awieɛ maa NPP nya asomdwie kɔɔ 2020 elections no, it took many time a wontumi na obiara suro no, obiara suro no wɔ NPP sɛ obiara because president koraa kasa ɔhyɛ President Akufo-Addo. Me ne wo ntumi kɔɔ no ofie ɔka kyerɛ plane sɛ ɔno deɛ ɔmpɛ president adie na mmom Na ɔno nso yɛ president deɛ a, nea ɛsi Rwanda, wokɔ China asɔre ni hɔ, hmm. wɔn retu mpɔn, wɔn eh. to wɔn nyinaa sa. Ɛnɛ asomasi hmm. ɛna prɔfɛsifoɔ twerɛ ebuku de ma no, ne hmm. nyinaa no sɛ wapretɛnde. Ɛnyɛ hwee, chairman, ɛɛ wuntumi Ɛnɛ, eh, yɛate sɛ ɛse ɔmmɛ satisfy a bail bond of 50 million Ghana cedis anaasɛ yɛde ne bɛkɔ court na yɛakɔka se yɛn remand into custody. Eh, ne nyinaa no sɛ tie biara no. Bail bond no bail biara wɔn pɛ sɛ wɔn sensan hmm. biara no yɛte hɔ no nyɛ aboɔ na yɛawie o. Yeah. Nti kuro na nyɛ aboɔ na yɛawie o. Nti no ɛɛ eh, yɛbɛkɔ kyɛnma wontumi bɛkɔ saa process yi mu na wawie.